Every titio. Amamrani amania gana mamrani amania santi mamamrani every titio. Every titio. Every titio. Anunti na odosa wa memenu abasi want na wa mamamrani na mamrani every titio. Every titio. Me kai muse so refi ukromo ina benya wira bedase amamrani amania every titio amparo. Adwa gospel hima. Yeah, mamra, ya to train ya minuanum debi ya behaye pa. Mamra, ya to train ya, saya to train ya, debi ya behaye niyo. Yeah, mamra, odosa wa memenu ya base ya to train ya free sa mamra free titio. Yeah, mamra, ya to train ya, saya to train ya, debi ya behaye niyo. Mamra ya to train ya na mamra nyina free tete wate. Oduma kuma body nyina wadi amane ka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wa ya to twena da bia be ya mobo enu nti wodo se wa meme aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo abo amodi amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na asante ne to for se to akwasidaye tosunsia ewo mfimpi no ene aduenu enaimo enanso eye edasron kokra enya akwasidaye se yedi akwasidaye na emom bibi bata ho de bata ho eye enkrata obi abomode atenase akru kire fa mampon ditedwa no eho ene mampon kro ene ne ewo mu nyina enenne wo beda na di eno ena amasa adaye we no aye edasron kokra Midiani memenu aba odosewa enima apa wuhia me afremi odosewa mejeoso enti ye pomo asuko na ya barum na ya hwede ne ebekoso na ya de abesom efritete ya hwefo Amamrani amania gana mamrani amania santi mamamrani every titio. Every titio. Every titio. Anunti na odosa wa memenu abasi want na wa mamamrani na mamrani every titio.
teacher mema ye share Ejoso wadaroma enne ye hwedwa data ye eye mampon Amaniampong ahimboboa no na ye gine ye de na ekoso yo said ye wa wonim se enna bi wo ho a eduru ho a ehimfo keka omo ho kakra eda no bi ni akwaside bi ni akude ene bi ni adekese na enne ya akwaside ya toso nsia yeka asantema nso a wa wonim se untimi nka asante asem enya mampon ewom enti se wo se edwadata bia apie mamponhena boboa no de a enje se asantesem na ekoso asantesem na ekoso ene ya akwasida ya toso nsia wo mfimpi no ne aduenu na yemo na enna nkasa no akwasida ya ne danchan a dwumadie soronko ben ena ekoso wo Amaniampong ahemboboa sede onim no ade bia wo ade a ye de bata ho we de awurabi atintim ngoma efa mampoman ho ena obeda na di nti ade na obeda na di no ngoma na obeda na di no ode ahye wasre dasebre wasre na mamponhene ena ode ahye ni dwabo no nti eno ni ade titiru baako a ye behu a adwabo yase eti nkrata no ana de wakuru kire no ni di eda so ye de yo mampon man no omo wo edin eda omo so ene se twetedwa mampo yeka santeman nyina yeka sikadwa na ye nyina ye nim se sika firi ho a ne yetoso wete enti twetedwa ehu abakosem ena otintim nkrata no wanya bia kenkan wahu ne ewom ensampoten be na ewom nkrata no de omo hihye no ena mihu bibi kakra omo hihye wie de menya hu enti me no wia metena baabi na mahwe de wo mu meda se na wo bibi fofora obetimi aka ho de amayen ana na se ye pa ho ntoma wie de a ene meboa pa me wansam ameka teacher Oseibo Safo Kantanka aka teacher Kantanka ene na bon komo no ti ye pa ho ntoma wie a de wo mu bia no one ye beche teacher ye beda wase